asase betima favor yen di asase ni ebi ne dia yen di asase ni ebi ne se ye tu form agudie se yen nsu eda ye ho so yes yen obi wonu ma wondi asase ni bisa ho se asase na wote so no ede na wayama asase na wote asase ne so yeah baby akosi dan ede na woyama asase na nsa na usi dan na siso papa yengina ho yeah so obi koto asase a yeah wa ma ya esese wudi asase ni yeah ede ne de na mekoto asase esese me ye wasase ne so na asase ni favor me sunsun ni pa bi bompaye no ye niema wasase ne so ansa no akotena asase ne so because wonim tumi ati asase ne so yeah enti yanto asase saa keke yeah obeto yanto asase saa keke ede nti titimi onto asase asi tu sunsa ba na yenye saa yeah te no ntine ye brem atu ye niema bibiri atu akore no ntine kristofo ye brem ntine Ghana for ye brem because no ye niema bibiri aye den ya tu akone sanity papa